Cause sunsum no ba na watena se na wo se wo pagya ba ko a obebusa wo maame no hwan ne mfa busua ne nhye ne nsa wo beka se wo doba no bosom ne onim do de be ma no bobeto ama wo de na wani nna na so no Nyansapo ahefo emamu nyina atnase mmako abadem be Nyansapo kasamfoni so jisu mame bebia obi ase isane no badwemba ekwa so ai yekwa ye di biba enu nti ena wudi echi ayesa asorobo a okotokoro enkasoro eda no enne yasa babiem yaba ne sedie na ensem a mpanyimfo akyekyere Nyansakwa aso no mosomfo ye ne animdifo ebehwe ne yaboa na yesane no badwemba kwa so na ye de abafo mame ye nyina yetimi atiase enu ti bia wo bia subscribe share na like na fo adwen che fato ase efa emame black power ena mni be bon komo onche den hia credential bia biem e wa fidi so ene wa wo hwe me ene wo monya ne mugidie no motu anamo aba na so ana minia na ti say oba dia da woro mame tia popa ye da na no mase akwa aba nso be Nyansapo so se ya Nyansapo de se wo fie be kura timi fere busa se media na di omudi yemi bia no na msi minduru ho ai oya na edio mi wo chani de se de si ko edio wo school am dia mu go bisa Appiah ona ne dia na yeni nkomo kakra na ma me fanto ahwefo ni ahwefo enkomo aye bebo no ese eyetiawa nanso anyem ti so ba fa afuro no yeni miewum ti se na nana aboaye na afei yesane no badwemba ekwan so ose etoda efie abusuamu umaame emmam ebi a papa mbam etimi koye omamu ni nyina na yenya obi a waye se yesi abrosan na yesisi pillar no ana se pillars no eno na soso abrosan no ye wo ba ko bi wo hono a se yeyi e de free dan mu a bonse dan entimi nya nyina so enyina ho yi ebechia ana ebebu eti obi won ma oyo titireni a ono no odi abusua ne bibia mu ene ade a abusua na enya no a na abusua ne eya aduru abosen no ene ye besua nkomo obi beti aka se oye pillar ewo abusua ne mu a wonye mfomso eno nkomo ena ye ba bedie ne ye bisa nananom na afei sunsun sembi wo mu a ye hu ne yie pa na wotesa ewo abusua bi mu ma me bam mu mantemu a wote ene o mamu a ohun kwan ya nso befa so na otutu anamo tie nko awiye no na wanya ade na mensem nyame de nana akwa baba Nyansapo so biem ene yensem na yede aso a yede aba no eni yesi obi eye twandifo wa abusua no mu oye titireni enya abusua panyin mom ono no tumi na ekura no nam se nananom ne obo ade ada romenti no bibi kakra ba ne nsem nti no oteam ana abusua panyin kura awia empo ni krom hene etuche ede ema no esanse toilet ni esi a wa mamu a na na free dwan kura ema na mamisa hwan ni se nipa no yo minia medase ni akwanya odi amame na metia ahwefo nyina ene wo mo ase bibi nti omuntimi hwe ya ombitie minia le ya wakofa ba die asem kese na ewo nchichemu bebre ye kapila abusua pila obi wo ho a ni pila ne se asem si se de ro kotum kro de na no tumu a e wo se etwa obi wo ho so a opa ma yemfa wiase niema nyina ma no obekwa akose no ama abusua no ho aba asem on so timi gina ho ma pila ni bi o so obi wo ho na abusua akoto ama ne mpa asem ba so awusa ne ho a enye yi ene ye wode na nanom ene abusua ni gina ya aboa na ma bibia ba ne nsem ono ni pila ne ya na ehu pa onu ni pila ni de e na e dangerous san krofo sa no owale ho odin e bakura na ho odin wo a won hwe wontimi hwe oma de bia confusion this pila na okofa ba ni de ichechire wo nana se sisu nisu no do ni be kasa types no ahodo no se sisu bi ma minti o se de edi kan ye obi ti se asem si abusua ni mu a opa ye do kotum oduru ho a wo se asem no de na no tum a ebitwa okay ye nyam fa wontum bi asem na den ebe ye simple kura be ka se enye sa asem na ne ahuri ni sa no ono so ye pila ni bia ena obi wo ho so a wo dam kura na ye se be yi unne
na busua pila ne ba ho a ene o mafie bi sa wale samasi yesi won ko kama okogu awale no nkwala mienu ako yesi won ko siesie ene yesi kan twetwe ono so pila no o ye destroyer wo pila ni abusua ni ene ewu obi so wo nam tre ene ewu obi so wo ho a on de nananom ene fie tumi no aba ne sika eno no na ye dangerous no eno wuo wo awale seye wo bakura odi agura won timi ngo ba wo kura hwa won timi hwa ba okay that's na metesa ne miensa obi a ono abusua na sem si ye du kotum oba ya e wo se ye jawo obi a ono nso ye du kotum no nso oba hon ma ahwe afa kura nanka say 2 months na akwa ebe 3 years ena ewu obi nso hon ma abusua na nkasa bi a won hyeda nye obi a abusua no nanso ye hwe na ese ene ye mfa abusua japade ma no mfa nkobobra ene ade saa nkrofo miensa eno no na memli kemisao obi a asem asia ebi a obamu a asem nitimi ekotwa no saa nipa no oyo obi a omo ne yeka se owa animonyam na na saa nkrofo na omo nta niska but ontuma na obetutu ogu so na odidi wachi a bia no nanim wonyam o hwe nanim a ana obi na no ka asem a untimi ndawto da di saa nkrofo na tete no ne do mo kwaje awale oniska but nanim of ferry oso bemma wugina ho a okuta ketrema wo de to wase mu a te se den o se edwo sankrofo no nyame anta mo muska oh ese pila na ye ka wasam enye wo mo asa bibi wo mo nsam nko a oh dabi na mu ye wo ni po se de wa bodwai okay we ni obi a o wa animunyam obue na no se o kasa asem na efiri nanum beba no kra na ma asem na aba fie no de ode asem ogem asem bu okra mfa no ho ba opie so a otimi so wo asem wo fe ye ode na no abeto asem ye hu hwenyi asem na firi mbone okay eso bi kra na onim ne da okay ena mame nko second one no nso obi nso ho no ma ono de aye ka boa no no wo ko fa ne bempe wo ba behwete ama asem ne bese nana sedipa no eno no eye no me anase de ade a abusua nhihye no ka ho abusua nhihye no sankrofo no so tae abusua panyi pa ato no uyire firi manyeye to bo se abusua bi wo se abusua panyi de enkoye o asemada mamfa abusua panyi ni anim nko na monko ka nche black power no no amedi anim so ti ase waye panyi uka nanim anyeye yise wo wia ho ka na kire na wa wonnim so abepere ho wo de akọ no so de udasem ye wo nkrofo bi wo kora na upa ma yie mrafie ye nkopa busia mfanja no obeya akonta ahye amakaba aso bi kora na kaka ama obeya akonta amakaba eno no spirituality bibi ne sunsumu konditi ase nipa na ase won de saa na ya bo no so ma wiase na on se sunsumu no fie sunsumu no tre eno mu nchichemu ne aye no ye wo do be ho ne ho ye wo do be papa ene ye wo de obeye bone nkura nti untimi nyi sa nkrofo we miensa mfira brabom aberebe yi debi wo baby we dan abusua bi wo sa triplets we debi wo okay asem we de nani ko asem ma ayi ko ka bi wa ko se no mu ya na mo frɛ no ma na ko ka bi so be se no kula na no ba ko po be bie no ese bibia wono so de ma no ipa nanka na bia de na busua na kwaye ne bone no e bia nanka akoma no kora e ba fom nanso ono pie ya wo ka ba ko pa o te setete obi akwashi obi koko okobokusie wan hyeda na akwashi koko na bia yakodwa ato nipa no se bia obaji bia 4 billion unya wade wokotum na bia dwatofo bia kwa ma na aba fom se sen na mbenya ene wo fa menya kakra yenko ne yemfa nko no wade sika na kwa me agya no kro fa ba ko se asem lokoje ahono fa be ka che se sika we kura doso na fu no hye no na yafu ben body sika we kwa akoma na me nam kan wo kura nka sika we me antwe amamo me ni anti na we no o me yi wan siri sukura mfa dabi oni ka so ba me yede wakotum nso na no asem no okay asema ye ke me yi se obi ka aka na busua mu ko bo obi di kwa akwa adwen kwa se de wo ke de no kwasem ni ebi wo abusua bia me ni pa bia wo motesa wo ho no mo se be ya himfie kura ekoso oh ya wo ho obetimi ehu nche akacha me die gonko kanche na we okacha obese wasem ko hu ahini we na chese police station nyina wo ho
sɛ wanya asɛm na police ni aka kyerɛ sɛ gitum na memoa wo menye bi da wakɔgye sika sɛ de bɛyɛ a wokora bɛgye atum sɛ wagye atum so bi kwa na wonye nanso pese oye enye bi da sɛ asɛm aba ahemfie ne yɛkɔka ɔso wagye mfo nso otum ne yɛmmoa wo enye bi da ka de wom yɛmfa wo nkɔ bi kura na wano asɛm betuma me atwitwa agye wo na sɛ kɔgye tum ne yɛmmoa wo no de enye bi da. Okay, na wa me ehu mienu no a edika no afi yenko baako a aka na uchim se ebia na ebusua no kura na atam ebusua japade na yede amawo na menim ebusua japade no ebi ne de hene ebusua tam de ma baako fo se bia onfa mobra mfa mehwe ebusua no menua me da ase pa ebusua japade ebi ye gold ebi su kura ye kokofuo ena ebi ye efishase ebi su kura ye ebusua dan bi a yesi a de ma rent na ya koton na ya de ama wo se ebi a wo de unim business ye ti fire business na fa hwe wo nuamu aka mesre se oji a susu kura atugu baabi na amount no ye ne tua na waso monyo wan tua se sika wi a wo ye den wo wale kura mane ebusua sika obe ko school kura ebusua sika eno na wan hwe yi a awale no te se de ebegu wo pa me mfa buru ni mre wo se be ko wale ye wuraba ebegu because problem ebe ba no te se wo yire no kura ni bibia wo fie ho because of ebusua de na ye de ama wo ena bisu wo ho so a na ebusua gold bi ne etam ma wo se fatu kwan ne be se wo nuam eno wale amane wan wale amane wo toka amane wan toka amane ena bisu wo ho a na fie ho sunsun na nkasa ena atanase ena o matam sunsun musika e de ama wo nti na ese hana metiase a sunsun musika enya ni so sei dabi de mo sunsun ni abo odwetiri ena ebe pie ni so a obia nim se ye de ama wo nanso sunsun mu de nananom nim se nti omo wani wo fie ho no de omunim nti na obete yeso wesewe ena agye me nhira na de ama we ena me ma me agye me hyebere de ama me nua ketewa ene hu nkro ne ba no omo atam sa nkrofo no wana omo ta wo site eno ne yetama wa wo ye Daudi agura be wu adwae oh na nesi wonu so bim o se ano ne yetama wa sunsun musika no yetama wa safa kokko dwetira wo ye dan be wu adwae adenti ne adwae na wo so ku ebeduru baabi no on se ya mfa sika na anhye wo nsem anka mra anto ho ankyerɛw nti wo behu ni se eye wo na wo nsoroma aye den apie na baabi a wo pɛ na wo bo abla bofa nti wo behu se wo fa ase ba wo maame ba wo maame nua ba kese obi e ba ati se konfu a wo koma busua bosom wo toka ba akɔ beto bi ma busua abusua ekɔ ayi ekura ba be fa wo ka e de akɔ wo ni asem bi aka because e abusua bosom ye nyina e dia ye na na de ba de nyina ye didi hu to ye den eno kura bi a wo ntena se na wo nya abusa nwie no engoma na se no be wie na 5 cedi na hye ho enso na wo check ya wa ye adwuma kura kɔ be 40 million eduru so abusua dia na mfama ho no yire nko ana di san krofo no di agura be wu adwae nda enu na menti asese me abebre wo ho se fie kwa na atimu a wo hai na wa hai ayi so wo ho wo bedroom wo ho abontena biwa wo ho na ade na adwae titi ene wo sese nipa no wo mo ta awu ade se a program ye live ena nkrofo fra ka bo hu omotitiri wo mo wu adwae ya hemfu wu adwae ya hemafu owu ya sikafu owu yenim difu ewu adwae me pese wo ma me ni mahwefo hu ade kropoti nti e wo se adwae na sa nkrofo no ya wo mota ewu on se me kire wo se ye tam sunsun musika de mawa wure ta fi hu abusua ma pressure dodo de me pese me ware no abusua mpene nti sa na te dia me gya abusua hwe ana se te se me makom yi ewo mi se mabusuafo ka ho fie sunsun kama kom ya me kom ena mi ankasa so odoma nkoma che mi bi ti se me hwe na pressure ne be ba ha bo hu se makwa kofa sunsun bi abeka me de no ho se ne meyi hu afre busua nim wo ye den so abusua no funu ma hyebu ne se sunsun ni nia hoden a obetime atwi afa fie de no so a wo ye den bobo wadwae sunsun bobo wadwae asa so abenya de abewro ho
wan ko private a obekọ ko dware be wo dware wo so wa ben ye de ya obewro ada woro ho de ya ho men oh menua ekwan abada ho adenti na wo woro ho kwan abeda ho ko wa ben a mi ne mahwefo de nim se ye ka se obi aben a wotu wa ben a enya atade ye hye wo na ama wa ben ena enya tre ye hye wo na ama wa ben enya ompese na ama wa ben ye nim se mo ne nananom ena enam enti mi de nim se wo already na nkasem ti se ma woro matade nkura gu na mo adwa na me ko dware a adenti na kwan abeda me menua me da se ekwan na ba beda ho no se won se me ka se sunsum no ye tena se wo sunsum ne diska na mo yan fa ma afisika enti wonni ba bi eska ne kwafi ba ye enti sunsum no ode ade ne ma ho no wo ho kwan so wo bo enti wo so wakofa bi firi ba bi aba wafom kwan beda ho do bo bo adwa ye ho so ta se ohun se yemfa se yemfa o mampanyin nya example okuta bodyguards na wakọ bathhouse ama the bodyguards bi awura bathhouse wa ya bi wo betimi akwa ne so obegina ano no ato puru sum na okọ fa ne firi ba bi ba ye no o se wo gina edan na chitwen o ontimi gina bathhouse wo afi na mati asiye sanse sawo na wo so wo bodyguards ahodo se dan ya sabe wo da wo munyina wo mpa ho wo dan ya no honom no e na obegira ba ne mum sunsum na firi wo fie no timbo wura dan ni tina panyifo se wo bi na awie bi die wo kotu ya wo de beka wo fie die no oni utumi se wo wura ba bia ne mum wo fie die ne die wo ho kwan osan ba bia be wura bia wo dwade o wo do o ko toilet o gina won chen sabum na tie tini yesi abo be ka wa firi ntuma enti nanu na doctor bi afrim ama nkrofo ekeka se adwaye abeto internet na se adwaye na ofrimu ebinum se yare awa ahodo a wo sesa no na won sede ni bambo bia enti se obi di sunsumboni bi aba na yade wo no so na wasa se tumi no enu bi na abo no ewo adwaye ebinum so se all court no ne nsema ahodo a o mo keka nya nyawo na mesrew on se Ghana ha no aya na uhwe ye nkrofo no ebia ye digidie ba omumu se omudi kan wo sunsum mu omubekeka nsem bi esisi ya ye gi omudi ye no ene omu ayama social media ye troka yen ma asem ya okofa ba yen hwe maame no video old video bi obayi ye na hyase se oyale koda hospital na bodani ne na kire na duro ye ka bodani a ejina ho masunsum yensuo yabosom ya honhom a we fie o mta da na bodamfo ba okay tinya o mo mabodam ehu montin so na ye nipa bi a acha da bodam se we abodamfo 100 a emu 10 pe na ye normal o mo maka nyina ya honhom bodani be ekura na obetima hu se ekomde ne no obegina oduane ho se bi da fuma na nko afa di so be bo aduane ho se manaduane wa manaduane otimi tinteso kura to oduane ho bi ansi ho enye bodani eye honhom iti maame videos bi oyeye na bodani na kire maduro no emre wonya sika na wose wohwehwe bodani kro se firi ne fie se obasue ne keke pampe enti sa bambo no mo kana we ni bambo no de na hwan na se o bambo a ongu so fu bi crowd na no atum se on tu nim fom a ono susu se saa niema na yarewa na wosa ni obia sunsum ni ade eba no na wampe bambo enu nti enam so ama we na ba etu free se satama wonya ba bi gene na wosa na nko hwehwe na wosa wohwehwe sunsum na bodani no no so kwa abusa ekohu bodani kura no be kire na di ye problem ekunye beberebe no ohu abusua pila na meka ho asem no wate ase enti se abusua pila abusua ni nyina na tena ase na de sunsum no tena ase na se ombra meboa unim se na hyase so ane ho ansa de ono kan ye di a na no kwa dia because ono se bodam ni bi na oyare na o ma na duro na ti satisade a ti ono na be kire ni nuro na onam so de be hospital mu so no nya sika na se nana meto ase a abusua ne betimi adane se bodam ni na ahunhum na wabusua ni mu
ebetima dane bodani because what dane ne hu nipa ba te se beka o ka se kra onfa ba obi ehu bodani no o ka asema kire na ne tension wo so because onim se onye normal e no wo ka nyansa se buwe akire no nti atam sa honhum bebre eta hu abodamfo e dane abodamfo e beka asem kire nipa na me boa ga bia me na tukwan na ga ni mu ade ti me ka kire ne se ebru na mahya man na o dware no onye careful na obehu de ni kwan se wo hu onhye na koma so oso o traffic him or drive e no hu se bodani akọ sagata mu nsuo abehwe egu no so ka o drive oso wa nka hwe no fa afon frɛ me am so o ma me musa me busa na me mpanyimfo ni bia e no mka kire me se e wo saga ni timi tu kwan because ade o ma ye no na wa bie na no ankasa no a qualify nti ya na abodamfo de ye mfa ne se o ma bodam keke ahonhum bebre na timi yi ne ho se bodani na be so wa he ejina na ebeden mehu ade ahade ni hiam pa abusia meto sesi ai ye nyina ye ko abrabo nu se ne ma betimi akoyi ebia na me fie se de okan na sunsumu anya ni so ena ebia wo mo hyira me meden mehu se we efiri me fie enti e wo se me ye de e wo se me ye ma me hu no ansa ye hu no wi a mesa bisa wo se me hu se firi me fie a ebia na mo na se nipa na wo so ntu ti mede mehu se we efiri me fie na ne ama manya ne agina so efie bia no gira ye wo fie bia busua nim enti se sunsum na wo fie ho no eba na otanase no se wo na yemfa busua ni hyebre nyina nhye wo nsa ye wo mpanyimfo miensa bi wa busua ni mu a obabo wo mama ne wa na wai wo ma me ka ho so wo ma me nwu a wo ma me nua ka ho ena wo ma me nua ba bi e ka ho nti wo hu se okofa ba ma bi de ba fie a wo ma me mutimi so de se saa ba ma we de ye mpene so ye ba so a wo ye ba ma so okofo ba se saa ba we de ye mpene okofa ba yes ye mpene mo se abusua na so kofa bi ba wo so wonje e ho de de wantwi na hyase e ba because honhom no de wa anyiri ho ankyerɛw de makwa yi ho akyerɛ fiefo bi aka akyerɛ mo se e bi edu na wale so a ye ne de oba obeti na se e beba enti ukofa bi ba ya wo maame ne hunu se de bosom na ka no anase honhom na ka ne no na de ba na no so de na si so se we de wo mpene wanya abotra ma wo maame a udi agura bewu adwae sa che me ne mahwefo adwene me maame nye konfo me maame nua wo kan na me se wa bi nye konfo enti eba ne se na se sunsum ade no hu ye me nua me da se anye konfo bi ne hu ade me ka kire wo nne ye wa ya konfo bebere ni so so da ye ene de wo kan ye betimi afada ye so bi ye da ye so bu so be hia na physical ebi okra o papa bi a wawu na o maame bi a wawu baba be ka kire o da ye ma be gina o so be se na wotwe mienu aso waso de o be kire obi aso bebam nti omo gi omo da ye so di omo tie omo asum kasa no eboa omo wa brabo omo san krofo ncha konfo waka asem no hwe minia ma konfo bi international shefu gu na da o se wo hu bebia mfani agro ana obi o ti asem wo na sumu a onfani agro na wo hwintini na bonkum a onfani agro wo hwintini na nifa a onfani agro no katachi hwe enne ma me kire wade wa akomu akoma nyina no me so oba me ho se me mboa wo na me ne ofiefo ofie ahonhom anka mo ma me nim mo bi am ne beboa no kana me ka kire me mi fie ahonhom kore bi o mo mpe me yi nti na me dwane aba wo tie de na asa tie ye mpe wo yi ni se bi e na mfonso bi wo ho bi e mfie no kwa mfa nsa nko ho ye ya de wa yi hu afirim na me wo sika bi a wo ba ha me tamama wo eso metima ma wo de boso me pe adi yi you know, I say me ko ofie na me ofie ahonhom na kokasa do da busua na no wona na abedwa ato aba ti me sere wo do aye bia fa chama so obi amagi udwan na amagi unantwie wo ye den wo beto wo to ye kwan na bie afi ni aka abom to wo a na wo ye bibia enye ye no afi wo besole afo na nkofo be ponte so akwanyi sikaduro ti buka na nyi sikaduro ana asemo ye a wo kan obi a oso daye obi a on say ye nam so a etoda ya dwen ka so obi ka me fan so all of a sudden bo sa dwen se fa wo betwa nwa he se ka hona nka me fo obi a obofo won se de be no kasa me kasa nyankopon ma nipa bia 7 messengers o ka na ti hu no ka hu 8 ti ma konfo bi na ada ma sofo bi na ada so na hu bibia usu hu bibi
ba yenjindi obi timi hye obi unya konfo betimi hye obi na se awose wo ka asem wo ekire onua no bo se na hye na me ko kan kura no ente se aka na notum no oko na nso bo se nipa na wu oh nipa so dem so ne ho da ye o ana bibi ka kire me se me nka se nkire nipa e na konfo no bebere ni adifo no bebere ni na mo so mo ya so fofo asa ma yem fa ya tenke ni agoro dabi ei wo ko ba bi na watenka ka je se san ya me nua san wonim se obi wo akofo ka na se ka ne benya agent obo so da ye hu ka ne number nyina ade tia akofo hwe wo ko ba bi na ko se ka ne siwo wasa akofo ka akoro na kristo ni be ka so nyankopon yi kire no ase wo boa nana enti wo me ehu ekwan a se nipa no obetimi afa so obehu se eye abusua na eboa no enti afa de mehu se saa ba bia nyame adaroma me nyame nkakra wa ne se de abrabo ni si konkan de mame no se enye kwa efi bibi nana afei saa bre tibia medu no eden na wo se me yo se ne ebeya meda so agina me na so ne mpo betimi akomanim na abusua no sunsum no bu nkofuo na ye nkobo me nto adwae me nua me da sepa de obeye ne se obehya se akwa ba bia busa bensa akohunu se de wo maame mo ka kire wo wo do ba bia ba o mo njintum se be wo ye be ma so a wo ye be oba so ade be ma bia ye njintum na wo kra wo no oba anyem no kra no wo maame tim ka se nyinsen we de nyewa so ti ase na wakọ akọhwe ade kronti a abusua ne ye wo nko an wo sa tu ko ba bi miensa e din a se unya ba bi miensa papa no kọ a miensa ne nyina be ya de koro ana se mienu e be ya de koro ba akote ne ho agina mienu no so na afi de abusua be ka bi ate ase nana ba bia me koyi no akonfo ho nko a ana adifo asofo asebe ene wo mo man ke kan nyina malamfo ka ho nua on se first ne wo bibia ne ye kan se odi hunu ni ne eni konfo eni sofo obi o wo site bayifo mpo betimi age on se o kro bebere wa bayifo ya busa wo de so koye ebie bra na one Philipanfo kokon no oba na na obosi di ma okobisa ha omuhu ade ye won krofo bi abusua mu a ana se kro mu a wo ton sama na katachie secret bi o ba bibi hobe ya no ba ni hu so mu yakọ no krepa so ti ase se ope kro mu bibi ahu ene ne me ekoso aya fa korense ni adamfo o ma wo ntere wo da obeche otokro bi em ti wo de obi asa na no keka nsem okoni pa na ye pam mu no cheda fa na adamfo ne busa na ofi ye nsem asa nhyada nye konfo nko a ana odi huni bi ana asofo bi nko a akwala kwa betima peki akwala be 10 years betima ka asem bi ofi a kire wo a on fa ni serious so mo adwene ko wa na honhom no na abo awura no owi a okọ na be nana ye beti akasa Samuel na wo ye say nipa no bi wo Bible man cause on say no ya akwada enso kwan ya ni nua no mpa se o modern be fa so o mu hu bibi e wo sunsun mu se akora no obetimi abeye odifo bi o Jibon se on kala bebere wo abusua ni mu a ye wo mo afi na bu se onye hwe to de bia so aye bone betan sa school kra wo hwe wontimi nkobi because wo da akenti me ebi to me eso me na me wogidie se me hyenkom to mabla boss se me nya 30 years me masi fi atoka ebem because de na ekoso nyina na me hunu se me yia na me yi nti me obi onim no bia nim se me abambuo pa de bi nim afa e na wo kan asem kire me a mate eye papa o hu me hye ho eye bone me hye ho me hu me tirim adwen da nana na esa wo ka amana sisu se ene obi a mamisa we ansa ana so obia a wo abusua bi mu oma bi mu mante bi mu a ni mu amia eche o mo maka ni nyina no na efiri spiritual na se enye ni nyina at times no se enam 100 a emu 10 na ye wa ankasa no wabo ablabo emu 90 de e abusua no enu na tete no se obi ko wale efie bi mu a ye se wale wo faba se nka me wo faba eye me nua se de me maame enua ba eye me nua no nka me wo faba de se nka ni nyina ye nuafo na enso ye nim sasa e wo fie ho ntie ma wo fa wo sasa e mesae tini na wale wo faba na se ye wo sika enka fie ho ye wo hia enka ho timpanyimfo no hwe business for ye sika fo be koso ye sika fo ma hia fo koso ye hia fo enei na ne court 17 obitimi
Here ni bi di ne ho ko bata sika ni bi na ko ye japade kakra. Na wono so de abefefe. Asema wo kan eni kura wo ho me mpese me bokuru ndi ni ma kire because me bope obi ya be hu. Enche nipa na ware. Me kwa ware ni bi no mo kasapa oni meda. So me tene nchen ya de sao. Won se fie ni kakraka. Omo ofalisiye. Omo ofalisiye no ya. Oche ne ba no de amani ni ababi. Wo aware. Nti we ya wo be ware sei no. Ne wo fa no eba ene no obe ware enche kura nipa no ware yem say eni wan ya kura Se mi obi abetie mi a ka yensan ko yachi nko ware ye ofaba kenanti na o court o ka ban ni nya hwe emfiri ba bia efie hwa na wo ofaba na ware na court ko pede ejapade ne fie wa ne wo ye bo wasum kura ya siesie ye wai wa chichire wa ya siesie na wale ja ye ni ho esi ni ho because unko ja wo ofaba na yensan ko fa foforo ma wa foforo ma ne ko fa ma wo ti wo tene mu sa tam so na virgin wo ai because we na we dey obe wale we aya asa agura sampa atempra ma bese asa agura sampa obe wa no so tam na broni e ba ye no woni court sika bi e ko free court aba sa magistrate ni lawyers ya mko ye sebe na ye nsem hunu nyansa bi anim e na o hye dade niema bi be hihye mu e na wo fa ba ye wonua o ware ne ye musuo ne ye wasofofo mpanyimfo to nnwom e na obi ne wo fa ba da ye musuo e ye achiwade e ne ho nkro ne ba e na o man konkro Jerusalem wote Ghana wo hype Jerusalem me papa na professor okopre no tu Mark Abraham say ye wansem bi wo ho mo keka ya na mfaso bi anya dai enni so because wo ma Bible ni di o madwene Bible na programming wo mo hwan na wale ne wo fa ba ene ye de ne ti antena na hwan kra na wale ne wo fa ba ye de ne ti court se be ma ne mpo ni sika wo fa na nkasa kora behwew wo ma me nua bi behwew because e moja ba ko ne ne ye no wo be cha japade no hwan na e behwew wo de be kɔ no hwa enka fi ene wo nim se court timi decide fie bi ma obi so ntimi nkɔ ho uko court ya je japade da ma obi so fie no ntimi nkɔ wo de se court ajama kom yenwe ko fam yenwe so ti ase enti ye woni me bi wo ho ya trase ama ne ma bebira adai asai nana mami bi sa we nso ne yenye ne sorry so meme de ai ebi kura mehu se eye meme busua asona busua a omo oja ache pram so no onwe e na e busua so do omo ubende se me de anu no e na eja mitira sa ko ye ade hye busua enti yenye ni pa ato asa ade shisuru wo mu ai ade shisuru wo efie bia de o se nkanya hene wo mu esu nyi fosi asem sura bodwe se sa asem sura bodwe se eti waka ma menchia me wofa nana jampontu nana mechia pa na yenkwen e to ba menchia bi atabo wo fadi o so hwehwe me o so hwehwe wo meme na hwehwe wo ko so ba menchia bi abondi meme na hwehwe me hwe video bi me hu so ta abondi meme na hwehwe wo pa meme na hwehwe wo pa nti mensuru wati ase eti nana meme de mehu se sa ma so na busua no e na emutumi ewom nananom e na wo no maboa me na ma sha ase ena mafefa akodu gina pen bi kura ma fa chi se de woken na hu obi ama waka no kura ne de atem na so me say still enya de a mi fie abusua no ne ade na metimi akopɛ bambo bi emu oden ya ho bewu ho na se eba mi sa de a unni hwia betimi de atete wo bewu adwaye ho na me nyare me nya wa adwaye bi mu adu be gina bonde ana na pepa me ho wo bewu sa we den wo bewu na won ko private obako ende say de abija na ene so bobo pampers ana wo de video ya ye etitiru bebre form nyema bi ntoto mo busua ho hwe nyema akoso bo busua ni na wonye duru sa stage ndia bibia no ebetimi pete na midwane ko nyame na asen so e nyame be ya nyankopon wo so be ketachie be kwa so dem ko bohum paye ye fast na kom kire ye huri wo so ani so biriwu wo mu beto fo mawu nyankopon bo awiase no oman bi anya ni nyame abusua bi anya ni nyame nti se wo power abusua nyame na e ba na wo de kese na ho kese be ya de hata we nyame nsa mo nipa bi mu nyame o mo bibia bi mu wa wi bibia dada wo o de nanu atoto wo de yenhwe o mo bible no nipa dodo se ne di ye o bible ni ni so obi obo apuo
obi obo apo ko na di ye wa mo apo ndi ye o Bible ni di sa Bible we be ka cho se nyame bi wo wa ye dia na onyi obi obo apo check it apo bofo no ko na di ye omo mama apo no wanyi asofo no be boy comment section because minim se na Job oyobi a na odi ye wa abrabo mansa na ne me be saye ema echi nyankopon sa ama ne nsa aka ne ne nyina Job amapo no ya ntwe ba bia so do ya apo edipa minim se no ya apo bo Bible mo ka wasem ni Zacchaeus na Yesu ko pedi oni bi ho Yesu ko pedi se na hiafo bibire okromo ta tam no se wona na si dan na airport ntia na Yesu ko ho nka nipa bonefo de nka Yesu ko pedi oni bi no person sa ne sa ya de no John say okoduye no oyi ni sika ni nyina hye da ho na hye da no na okyekye ye se omu nyina amfa nko se wo hunu se Yesu abani fi enti anya no kre adu fi se Yesu anko di fi ya anko da e na okotena sika ni obi fufuru fi na ofere na anko be ba na I saw you the full krom ntinka o ntie Yesu friend na Yesu su ko yare na anko pe hia ni bi fi anko tena se ke nsu ko benya bia no ma Baburu no de menu ya po bonko a wo pe obi a di edem pa o Africa e baburu me na me ka kire wo se ke pa obi na se Yesu ba na sisire ba baburu Yesu story na de sisire ba because apamra da ni nyina na sacrifice amambre no enso ni Africa nti Yesu na de ntitimu ba apam foforo e de apam foforo aba na ekofa awe nyina de ba enne omudwi omu na woni mi se ensori bi wo ho a ye hye e wo hye na ye omudwi tum se o me ya so no ye de sika twetwa bi ti de ne ma hye gem hye bi no na bosum fie no e wo hye ne ma fere wo ba na de sika ta so ba ha bi ade nti na ye hye obi ansa na wagi nyame adu bi nti no se basa na se etesa na abusua no na sunsun bi aboa wa bia no kwa betimia eni ba bia odwane yebeko okoche fada botom kura na emfa opa to atwede so kosoro ho nyame be say yiwa ba bia ku ni ntino se de o twesika no wo sika na bone so bekum bone fo njidi ade bi na be kakra na onye na sofo ko adi so ti ase o hwe maami ye owu ye ya na wo kan ya se wo fie tumi aboa wo ama wanya sika uwie ya so wo hu Yesu na wo kotutu sika gu sofo bi so aso dem uwie kura na sofo ikura ne mpana saa no ehun nsem bibiri so ti ase enti se sika na kotugu no so no ade na wo hwehwe sunsum no wo boa wo no na ne wo kotugu no so no wo moa wo ma wo nyini nche sa ye kan ebia no no wanhu enti de ntina wo kwa busa but then ni so obi yale ebe ye din so se nyame aboa me na bia me de menye ma ha ba nu na mwie me se me kwa busa akorwe akiri o eno ne ye ne o oni se Ghana obi ampa ne sika achi kwan wo kwan ofa so wonya sika no ompe akiri na matonto me cassette ya matonto me bank ya matonto me board ya singlet no me ade na ni nyame aboa me ngaga akra koso akiri hwe bim akiri hwe na ne se me hyase na me ton singlet no hwe obi betena na me ton nkyene na me ton ko obi na me ton cassette na me ton we nam de yeye me nua e ma obi na ada wo me sise fie wo third eye ni bia efia honhom no sika wo fie wo nyina ye ne dem hwe ye nhwe ntafo se ye wo ntafo a ne ye bibia frɛ abamo abamo no nya boso se mo ye poma pretwa obi be che wade ne de ahyem system bi asika ye dai e wo ho enne na ntafo endi obi a ne ho kyere na wo ya atabia ne ho kyere no bia no entatene no te se ba mi nu ana mema mi tachini kro ne no mo ye stomo o mo nta ni yie enne de mo se ba kwa yie ba ko yie ne entatene ne de wo ya abamo ne ma wo mo a ekoso sika mpa wo mo ho because ya bo mo sika dua amo mo ya dua sika ndada entina ene na broni hwe so a wo ne ba wo se me bie me ba daachi sika no da gu ne ba ntine ba ne be wie school no be ye no wo sika da ablofo da so ye no be sua na wen enye ya ha no sua na ba wo wi obesa ka kire wo se wo de ne de wo ya ya busum sem na me no minim ade abroni ba ye bo Africa fo ba buru be kun yen ade bi o mo kire social media broni kire bi aye fake on kire papa Debbie. Okay. Nana, ade na obeka de twetwe futu ben e na wo de be ma Ghana fo ni enim dodo na enem gidi se video we kwa abontin dodo na ebehu eti ade na obeka de twatwo Me nua me dase
megyina nsɛm fo mmiɛnsa bi so na ɛde atwa toɔ ɛdi kan ɛyɛ video yi a yɛayɛ yi yɛbɛsrɛ sɛ wowɔ abusuam na yɛ pila na sɛ abusua no woyɛ bibi na abusua so ɔmo ne wɔn nyaa adwene amesrɛ ɔkɔ abusa nkoti nsa wɔyɛ wobɛyɛ wadwene sɛ abusua yɛ ha ɔdo kɔ yi ho afiri abusua mu ebia na sika no abusua mu tumi ɛna da ne ma wo wonya committee abusua no so a ɔ committee bibia ti yɛbɛsrɛ sɛ yɛmma sika no nkontrol yɛ bebree deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ sɛbe obi asɛm ba social media na ɔhwɛ yɛasɔfofoɔ mpanyimfoɔ akuku dam ɛna nipa ne ni bambɔ no sɛbe me ankrɔfoɔ baba me hɔ bɛgye bambɔ ba sɛ me mewu nti ɛba sɛ me ni bambɔ ana ɛno ne asɛm bisa because wo a wo kasa sɛ obi ni bambɔ no wotɔn so wɔ bambɔ so yɛ de a wo bewu di san ankrɔfoɔ no mo ka bambɔ ho asɛm no obi nwu wɔ mu fie da na obi nka sɛ bambɔ nyɛ ba nye sɛ obi ni bambɔ nti na wawu dabi deɛ nkom betime gina so ne sɛ bambɔ yɛ adwuma nka poison no koraa no keni kwa sɛ ɔfa yɛ ketumi kɔ na no ɔsɛ ka honhom na ɔbɔ ne ho ban na botu ana yi ewudu ne wo mu firi mu ɛna wo hwɛ ne 3 years poison a ɔka na nananom ɛwɔ sɛ nka n'ani ba ne ho so nka wo obi ne wɔ Ghana ɛbɛ poison na 3 years o 3 years poison dabi ada wa yam pento na de nkwan na suro ma wa na sɛ na ɔno nso wɔ nuru a ɔno nso nonom de dwojo ano a na poison ko hu ne tamben so hu ye na di 3 years okay ese be ku anan ke ku dada so ba na nanom pese hwe obi yale da hospital e wo se ku orokoro pe wo ma o or another chance so otimi survival na niema bi e wan fa ntutu ye o de tutu ye nti ye besere ye nuanom asofofo ne yakomfo ne se omote obi asem a onya abusa na watena se ano de na adwene because of hype bi a wo penti na obeka nsem kuntan unim se sa nsem we ho yasofo no bebre anya problem ho e wo ho bi amanfo so share the comments ba se na wo so obi ni bambo no to wo fi obi muda na wo papa kora kwa be no fa so wo ye so bambo ne de eye ye wo bushie bi kro ho kra omo bambo wo fi wo da wo ha ho bambo bia ba bia mi obi timba maka se be ma wo bambo da ebia osika sem na enyina na yaboa na osika sem ayede agina enye bambo no se wo koye bambo wo se onya sika ebi wo ho ananka wo nkwa kora na wo de ba wiase no nipa da se nipa tu otwa so ebi wo so na yale ebe hawo ebi wo so kora na bibia beso bia na enye yie obi wo afi bia beso a wonya problem nti wo bambo asa na ma ni nyina no enka na sɛ bi wo bambo obi ntimi fa nkwa duro so okuku so obi di poison go abianim kura wo sɛ honhom ne ka abianim ne gu cause o ma wunni na otimi sese nipa na adwene e ma ni gya ade a ɔyɛ dinya sɛ wo bambo nti wungu dabi betimi nya bambo na bi aka ba hwiase nya be yi nko afirim wanwu so yɛ den owo ni da ho twɛn nti asɛm ba na wani bambo na wanyese ni de mesere wo nana meda asepa na ase mani bo we so na makai asemi Jack Daniels chiada na no nyina na no ma di Jack Daniels ye mo ne na we hwadia sesreku oni di ewu nko na timi no sansan we ofia suma ye friends sesreku ono no nsapapa sei no ono Jack Daniels o adamfo okroma o Jack Daniels nsapapa sei a abremponom ne ahemfa kase nom ukọ me hall ho a maye ne ba e wo hall ho onni kura be 30 do na dofo na toble no na de we de nya no ne be yen so be ka kakra san ma sori eti we wonom ne sei ono oba onfra wonom no gwangwangwan okọ chiremu kakra sasire kunu ba physical oba tresu te se wabesi mi so no wabesi uso ne nsan wonom no e na o ma tresu kura obenom ne dan ni eti ofiri uso a ohu se wanom nza da bi uhu de se bi a wafum na oyi bia ma ode sasire ku ba uso we obetimi anom dodo be se onum me ma ne kwan ma ne nnom ni nyina ba odi agora we ngo obetimi anom no 30 minutes obetimi anom we nyina enso efiri uso a uhu se wanom nza ensho se wanom nza da bi
o se media for no so wiase for no nika interview o wo tire so obehu se wabo okwa ame na me nam ho no ai arafo we da ha o we pa jagere sa temi pa we oba tire so ene wo we ma ni duru ho o ma free ha no beduru ho no ti ado be obetu ase enti ne kura ye kɔ no na se nkomo a ye die nyina no yen kan se yawofo nom titiri maame because de na wo ka no ye maame nom wo mu otwa ka pa e wa abrabo a ye bu mu se niema bekɔ yi aman se enkɔ yi ma ejina maame so ejina maame so unse Ghana ha no metima ka se ye ne ye di nade no unse ye tribe bu o mu di agade ti se voter region ne nordness ne bebre no omu di agade nti omu no ye omu ho abusa ba bia ne problem free ba nyina ne papa fie ba ye ne ye di nade no ye problem free ye ma no fie na ade ba ko a o se me ma ba tan bia ate ase ne se o ma ye tena me ensure bibi se we ye odoba doba fo no udi agura wonye yi wa blabo ko se sunsum no ba na watena se na wo se wo pagya ba ko a obebusa wo maame no enkola no o ma dobu panyin fie so hwan na yemwa no hwan na yemfa busua ne enhye ne nsa wo be ka se wo doba no bosom no onim do ne be ma no obeto ama wo o se yemfa ma wo doba no ye call meeting no amfa ama wo doba no de na wani nna no so no ono na ye de akoma no na wo show ma hu se wo doba ni no afi wo de ntawantawa aba busua ni enu bi ne si bible mu na David die no o se bra obofo mba ya wo besra ngo no ai o papa no ne ade no mema kentan wan panfo ofie na we kɔ o se da bi ne we ya na we kɔ nyi o se na we fe de ho abiem ebo mo mema wo fie heye ni o se da bi ba ko no wo sere so na wo de mo akɔ adi ni wo na ye ketekete to awu na o mo ni na so se bi betia enso no na o mo pese nka won ko nwuram kran abo anko kene ne enso cause no mun nim ne daachi sa enso ono ne be si ne so eza de wo ken sa na tie wan we ade unnim mu gidie sa wo de me mpe na asem we de we kohwini omwa me so na onko nti wota no e bia na ono ena sunsum pen ti wi wani na daachi sa nipa ne be yi ya obere no ahwe wo maame no nti nipa bia so no ya wo nipa bia 10 years bia na dwen sesa 10 fie du bia nipa ne te se den na dwen sesa we sunsum mu de obia obi de fatoto abla bo ho se usuan de na odwene ne no na odwene na 10 years bia wadwene sesa jubu ho wa sen na me bayi on wale ye na ohwe me o wale ye onhwe me biem emfa nkwahye oba no o mu se mba ne bi nye de ba emfa nkwahye oba unim se ade a ekunye wo ye maame mo ho ne se ba ta bia pese ne baba enye sikani ware atom pese ne baba ma be kwa kwa ware ohia ni ba nenso okofo obi ba na odi mba sika wo so se won konko fa sikani no fa sika mara de ne okodi abo ho de wi asete ti yawofo no ye besere wo se de wo piri ye die ama wo baba no wo baba ma no so nko piri won so ma ne kwa no so hwe obi o pese wo baba ko ware be ma wo ka wo so ko ware wo yere na bicycle kro di bi so eno na ama ahoye asu ene sebe abaifo su pese me nkum nya su bi ama ye mama ne kwa wale a no ma sa betena se ye mama ne kwa wale bo hu oba bi fe so enkoye ni maame e bom pa ye se onkonko nya be ma papa mfa ne mlafie ba ne ba no ko ba be ma ko fa obi ni de wo de tanko de sa ba na to tankuru wam se oye nkwa akwa no okotwe no konkɔhwem enam kro de ye o sha atade a no me be sika na wudi ni sei okay ti be sere okay awofo no nyɛ omo no mu pie omo ruo yi o baba kwa wale a obompa ya ma no be ma so kwa abompa ya ma no na wo de wo mpese o baba ma be yi wansi de ma obi ba obi be ma nyi wansi de ma oba enye na nsen de obi be ma nim oba bi na okɔ one be ma wo won se be ma na nhwɛ no ena ofre nsuo bodu asese be ma ne nim no wo yi sika de ma oba no obo be ma ne bia ena ono ba no so bi yi sika ma no na waje ye je ni nya oba na nya abotre
me na me yo be no abeware me yawo onhwe akora na mabɔ wuwudua sese won fasika ma me na me van hwe obande a eni wo ti wo yiska de mo oba bia ensuo ni nyawo ana me ya meti a me yo be beba bia che me miska na magi bia na ba be nya me mum like how se on se dia enti de ka se duabo ehu no wan kirim wo bo na tra se oyisika ma oba wo so wo we oba obi yisika ma ni kwa se woje wo ma me kura ma osika ni kwa se woje papa ma osika ni kwa se woje no se ka obo dua ne se woni ma wo nhwe akwala no na mmom so woni nipa foforo ko wo na wo hwe sa akwala no yana no mu no ni na wo de wo sisi oyisika ma oba na dwini nyina ne se oba bi ni wo konya ne nti na wo nhwe ne ba meso mfa oba ho no de duabo te ya ye duabo ho asem da enti ye nkwa akiri e wo ho emma enye yawofo no ye be sere wo ye be di yio ye ni yio egina yawofo so nana se o ma mi sunsun ana se wo fie sunsun na ebo ho ba ne ade obi betimi afra bontene wa o ye baby ye o kan de enso ma mi se de sisu biem obi betimi afra bontene abaye me abra ni fie sunsun e wo ho no ensi se sunsun ne ma kwan o ma me nyintum obusu ye nyintum wo fa be nyintum a edi sa bontin su ni betimi abaye wo sa ti na mpanyifo se abo bi beka wa defuruntum na ade a ye fa so ni obi pe wa ye wa otimi fo adamfo dendenden wan nye careful wan kwa busa wo be sha se so de ne be wo fie na wo ka wo fie nsem kire no ena ye fie kura ye wodan bi a da bone ye ko hwa we ne ye o na fe won kasa hya se so o to bi ba na fe won bo so na be ye ba ko asem bi ba okoyi wa ma tina ayi kan se waso ne ma yakobo ne fe yi ase ai okay ontumi obi ntimi mfiri baabi meye wo saa da yise wo fie fini bi ama ho kwan wakoton na first no na edin ba se na yakomo komo na aye no eye kwan ye fa so twen mpana kwan ye fa so wale ye ses basa ti ama kwan ya ba ye ho cause first no wo fa ne be kire wo se fie we na be ko no kwa wo fa na ba ko kan ma wo hia oba ono ne be di agro se de ontimi ka se wo pene da yise o ma me no ma ye de ama ho na wo na no kura chi wo tena se no anwumere na wo dwale ye no be 6 o'clock na wo to ana tesem ene de ai fashion social media o mari we na o mo na ma mienu namfo ai ene wo wa be we mienu no ye namfo no wa be tete entamu bokom na so mo boy na ma ya mpanyimfo a wo mu nufu epema danka wo do mo nyina ati kwa akafom enti aye fashion be ma no wo bokwan to ho wo bokwan to ho otumi fa so be ye wo otimi bo wura wo fie o tem bia o pe bia so na wo bi epunu na to panyimfo se dan ho pae a na ntete awura nti wo kwa ye sa ne ma na wo bokwan to ho wo ye easy wa ben oh otimi fa so wura wo fie ho cause ene ye wale a oh we dey wo to we dey wo kala ena we dey wo ye ena we dey gabi obokwan ato ho yes I was say ya hweye e wo ye namfo famu se de esi ne ma hyehyia na mema hyehyia na o say ya hweye ba at times e mema o munyini che e ye wo mo o munni adamfo se madam for penny sankrofo ni nyini che papa anso to obi a wo tia no ko ni di nkomo sere ni wo fie pa wontu nansi wo ni me sa type ni bia unim be dia gro se den wo fie me ma wo fie e ma wo ma aduane ma me ni da ba wo ba me fie so metra mo aduane adi because me de minim se me ntra se me ye obone ba me nim wo tirim it is also dwene se metima ye obone ni maduane me de ma wa me ni force tina penifo so no didie no na yo na eti ya basre ye ma me no awofo se de black power de esina sa na me so me de ye momma ye nhye no so eye de ya ye nyina ye nipa emma no mienu no wawo miensa no wawo enan de de brosa eye de emu baako obepe nasem nanso ema ne nsho uti anye na ya se ayi
ebo adansifo ato atwe no won se to da ye blog ne ato atwe baabi won se wo hyehye bi du baabi na ka baabi kakra bi na de ototwe ye no ene wo sa akwakofa de wo mpena sem na bia na da achi bi ono ene be ye busuanity enti wo de wo mu no nim se we na apena but man kwada ne hu mesre mo me nhye no so pa ebinu mama omo ankwara ne hu amenne no kwada ni nyina ka boma won mo tan de maame ne do wonim se ho sa mimi se na ne hu se we na apana mo se na me nsa ni nyina atan no wo mo tena kwa na abanja na wo mo pam no e de ko sa wo ma ba ko sa wo ma ba ko na ni nka ene ye bese mo ma mo mpa bom so nya den o pa bo bia wonim bo bia memunya den na awofo ntitiw na mo ya awofo no so ye hyebere kura wo anya na me kan eti mo ma mpa bo no munya den na munya agiem na wano na mode ka sabe abufuo ba mode ka nsem a etimi sa abrabo no maame no yesem munye very very careful obebre pa ka hye ko memesum dru ko amuda wo akoda we wo na wie na ko nso bi ba teke mu ayofe na nso so obebre no ka hye ngoduru ze light be na aso no hye nim ani edi sini aso so ne akomedi ene abusua pani owusu aduomi bomode na subscribe na share like na fo adwenche so fato ase fa emam adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the perfect ne honhon hia na amerika sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo ya